Me mama nyinaa akye ma ha ma adwo baby biara mo me pacho ye from me adwo amo ani ma konedu me page me matuni din nananom ensam Ghana mamu nipa dodo bebre katwi na kasa no bebre sani sika no adane omonka ne yie bibi te se obi ka se se ye bone kura ye kro enya saa ne ye kano se ye bone kura ye kramu enya ye kro ye kramu enti sana na mpese me de tudwa ene Echtam so me de bibi foforo beba me da masese matie me na nanom sema o monam ho kronkron mu epese amansan nyina asantefo akanfo te na omo de bo omo bra na me de mamo me da mo nyina mase nyame nhyira mo bye bye